Mamema Akwaba Eba Ghana Sem TV GH. So please like, subscribe, turn on the notification so that anytime video bit is away you post here we stand make be. We shall for many rough. Many because look, mugamu boot for boot. Obiabwa. Hey, Dennis Miracles Abuaje. Why bibia? Why bibia? Na we beka sa na ada na mejubility. Miracles Abuaje any Sam George ko pie ye. E channel 1 TV so. And anopa Saturday anopa. Na mo ko pie ye wo ho no. Na conversation no ya about LGBT insensema eko parliament se NDC for omo akwakotina si ayen ho agenda omo ahyɛ da yɛ sɛ tɔkwa bi ni mintimi wansi bi na ɛkɔ so ni nyinaa anim sɛ ntro ɛnyɛ nkrɛ ɛma obi and that say speaker ne majority leader no asɛ mintimi wansi bi da bi ɛyɛ plan ɔmo nim ɔmo pɛ sɛ ɔmo delay nti ɔmo yɛ ne sɛ speaker any majority leader ɛbɛka sɛ ɔmo need the same page so no and the conflict resolution it will take more time. All because Omunim say His Excellency John Dramani Mahama untimi sign a bill. Omunim. Even diluted bill way diluted one ya cry Omudiako parliament. I nyeni Omudi koma akufu adono. And numpo Mahama untimi sign. Onwanim. Because on your mistake a sign pe onwanim near repercussions. No? Okay. Now let's go back to the subject matter. Sam George Ebra na ye pass this bill no into law no. A bill no. Now on your mind no now abrɛ or say now special duty be assignment be. And he was not present in parliament. Now after you kind of say omo pass a bill no. He had an interview and oka say such changes and I say nyama bi ye free mu no. Onu Sam George there he is not against it. And I bisa no say na Sam George. Adeɛ wei ɛna wo si Akufo do sign. Wo Sam George kroya na wo ka kyerɛ sɛ Kenyafoɔ aba wo aba abeji kind of say bill e dey call mu parliament. Enti deɛ Kenyafoɔ no sesa yɛ nkwan Ghana no. Baby Ghana wo bia no almost sesa yɛ de Kenya. Ɛna mo apase. Wo na wo bɛka sɛ me kyerɛ. Already no tasema wo ka kra no a big asemanka. Me say me was kanka I would have taken you on. Sorry, forgive me. You should have family. Timu family tete munya mi show munya mi show. If I told you munya mi show me grow for you. Right? It's a big national security issue because who bill I want a parliament na ye consider no. Who the bill no e dia ma my fufuro. That is what Sam George was making us know. Which tells me, say, I can infer, say, Abia, the same way, say, another bill, our security implications, and I say, what financial implications, you might be tempted to give it out to another nation. Right? And if I make that argument, no, I'm not far from being wrong. But what do you yourself have said? Right? And it says, I bill, how do you come for that? Then I move fast, I same bill. Ekoma Mahama. I feel there will see would changes it too. Na omo pass bill no na omo ko hake nkrofo bi ko hake minority leader apanyo marking account mi kamati class enye onu na account na post sa de no na the reason Miracles Abuaje ni Sam George enya sa kasakasa na ewo channel 1 ni say apparently Sam George pa kire say sa apanyo marking him say na account na enya problem anka say offer ni logins ema onu Sam George na onye hu djuma na Miracles Abuaje bisa no say wo ka sa say no
enye wo ya na we minister or communication na ya hack President Mahama ni account. Enye wo na we minister ya hack Ministry of Interior, Ministry of Health, any other ministries on my website ukọ sa website no so a ukọ akọhwe blue film enye wo enti say wo and the connect resolve no first na we catch it say wo pe apanyoma kin logins o di logins near den ebusianfo yen kọrọ tie den nsimi because of what wo ba feel ebusianfo say when ye gi program we wu ne topics ne revelations a de brɛ no e be hia e be stress obetimi aboa na wa boa ye naba no eno nie eye MTN naba na enu ne be boa the whole team data and sensem no it me the thought data ni equipment on say na media me wo menyama adwoa any Mr. President no be bre wo ho mo ni bi e be to ama mo e na ye pese ye studio so nti obetimi aboa ya kitwa bia nso enka se sika wo no eso there be kitwa bia nso whatever you have you can help us with and we'll be very much grateful that was it say o se akosua kuma netere se opa tere se akosua kuma do bia nim se oba atwe wo ne efe na akosua kuma nti watimi art na regional minister no Facebook any internet so ka kire oba se oba kuma oba panyimu oba kuma such a useless man we say so a regional minister na owie na nyankopon agu nanimu ase ama wakọ wia light ama ya che no I know na me dem say Ghana for wuti Ghana pa na wutu light bi na wagimi o ye connection ni bi mo munye bi ma na so fato matre ma ye video bi a kire say de omudi tu me tena me post omo ye connection really omo why a video a kire matrem ko mbe fa so mbe connection no omo nye no omo so fanto street light ni da enko na aban ni ntia because munyina sika no munche ni tisa munya bi ndi ombeji jimusika na omo de amankwase afo regional minister na wote no wo de kire me sem fa so ben ananya sasem ben ba ko pempo no wakada won kanya sasem na so si social media no so na agro na odi ekina na osa na okọ beauty part na odada nchese nkwase asem kwa wodwe hu a wonti ase na maka o me se be ma sebi na ade na etu aho nu sasa no ya wonu otimi kokko yes ade na ma ye hu nu ye no de okose ye na ye midam tia na me hu se wakose bibi yellow na mo si p to yellow yeah se den mo hu ni etuam enti we na dwene na be den na ye papa adwene be den ye papa anya papa nyo na ye bibie wanya kwan afa ne yire ede ne kọ US onkọ wo mfama no ne wo ni mu ho na oba na okọ wo na ECG o se henfo abeche no se wo wia light no na mama ntimi angeli no ana wantimi anche no wantimi amonika o ma ntimi anya ne hwe so o wia light wo timamfo no be oden ye nyina ya Ghana fo we wia light no okọ awusu wia awusu okọ no ani se obebo ho mode no apani pa woni ne be ya on kan kire obi ano aya ma na okọ votua ne ka na okọ ne be now so enjoy because light bill na say mutua yi o say he yes omum mesini nkoi yes omum nko na kwan na ho obi pra bi ma ye nya kwan hwe no ne fa wen na regional minister wo ye doctor mu a wo ye doctor ketrema na butu useless man we na amanfo sori ani edi we yachi no abe post Ghana for be kan bo maka no kura kire ne say we anya regional minister adwuma de wuti Facebook a wo ye happy stadium adwuma no a wo ye si form na kwaya regional minister adwo te won mo da ne ketrema ene ne se e de ye we enfa so be na wo so won no kura de Ghana wo de say niam nyina say yo samu akohene we esu ya regional minister wo en nano me bio sonia waka ni post no ho asem bia condemn no obi a waka ni post no ho asem bia no wa condemn just say nipa dodo na nkan ye but obi a waka bibia de a condemn no say ade a asem kan ye no eye nkwase asem amfaso ni so akoso akuma de ne de asem panyimu te se asem ankwala abeka na regional minister woka
mpanyinfoɔ koraa kasa asɛm bi wɔ hɔ ɛyɛ nokorɛ but yɛ anɛɛse ɔkyea mmea no ɛnsɛ ɔhena no sɛ wotu original minister a ne ho ɔfɛ wasua de akɔ school sɛ yie na ɔte nwoma timi tena table de si ani yɛ debate ɔbaa wei ɛna wo gyina ɛyi so ka kyerɛ sɛ akosua na wo yere no obetumi atena baabi akosua ama enu bɛtena ne nakasa wo yere no obetumi atena hɔ wo yere no ne class ɛne ɛyi nya ne class no enti wo ɔno ɔkasa a wɔnsua nyansa wɔgyimi dodo ɛna yɛ ma emu bi no de bi ɛso yɛde di ɔmo atam na mo sɛ atam ne yɛ nanka na wo gyimi sɛ ya nya atam ne yɛ de bedi ne de yɛ bedi no yɛ nto nwom yɛ nto ayɛ nwom ma no atam ne yɛ de bedi no enti Kanafo Chacha Mamma Chimmy Mamma Ham Mamma Jubabia Mobia Nanaya Jantua. Question me pese me busawo ni se wa wo bada. Se wa wo bada nka benya etima ama Ghana sukufo asese wo munya aduane nie. Em se wo Diabeto o Facebook say Tamma NDC for mobile power bia on the 3rd of June no na flood wasi na say MPP or power and the flood in see into NDC for enquire investigation Adentina Emanabasa na NDC Krachi bin so at the button Facebook can say the whole world in him say MPP for a year violent then so overkind of fun who did and a Krachi bin so Sunday better so say MPPs for ba abano so also won be kum no ma sen na wo hwe statement we na every NDC for mo ho and na wo so dey abeto so say yenkoye investigation because mo wa ben mo a na flood was on the 3rd na wonim say onyankopon wona ye But me ekos was someone in Munyansa and come on the piano money more been say more or the same a bear more celebrity June 24th. Kua a becuncum crofoma and crofoma menum and crofo fanum crofo a enuanum. Number the tembianonka as you doing na etotwene na yenkae no mo de bekae so no na ya dwantoa yo yawara nka no mare nka de menim se yawara fo no wo mo wotima wo mo enye ka menko efo ka menko ne kese wono didia na sebi ni nuanom adakom me de mekai kwa menkroma mamuo sa dwantoa family no moje CPP no etamoni ase ene yompani a na ne ekoban se sa mere no se wonye CPP ni a wonye Ghana ni wonidi eno na ene Mahama yes we reset neka se wodi yan akwa koduru kwa menkroma emre so nti ne mre de ekoban se wonye NDC ni a wonidi munkwa na ese mudidie na ya adwantoa se wa hunu se Mahama entimintu adwuma efoka ena afi wo mo adwuma msusu obeyi wo modi ena adwadifo wo mo kodwomo ayento ade
ɛna akatua so ɔde ma adwumayɛfoɔ ma wɔn mo atumi kɔdwom kɔtɔ adeɛ no wɔmfa ma wɔn mo ɛno waka sɛ yɛnkɔyɛ ho investigation ɛno so da ɛna nkyɛn sɛ wɔhunu sɛ dwuma a wɔde di aborɔ nyɛ ɛna afei wontumi so wɔhunu dwuma a yɛde di no ɛnso so mo Parliamentary ɛnɛ yɛ meka sɛ wɔdidi President Kufuor atem wɔdidi Asantefo atem wɔdidi Opimso atem wɔtumi aka sɛ yɛnkɔyɛ saa investigation no so wɔn yɛkɔ so sampa sɛ aborɔ nyɛ kɔka sɛ tia ɔdesan gyeagyea sɛ nka yɛ civil matter wo ɛnso mo claim ni sɛ ɛyɛ criminal offence ya kɛsɛ mutumi ma apolisifoɔ bɛsɛ aduasa na ɛkɔ arrest no adentina sampa saa yohunu no wontumi ɛma apolisifoɔ anasɛ ɛkroyɛ ɛnyɛ adwuma wɔ hɔ ya sɛbisɛbi yɛnkɔyɛ investigation wɔ hɔ but mo nsɛ mo ne mo adwaman ɛbra no ne nkontompo ne kaa me nko abusu aban abamuo no nyame na sɛ modi nkwasi asɛm anasɛ mfrɛ ne ma asɛm biara onyame na ni tua ɛno nti no mo nsɛm a ayɛ mogya ɛne nkontompo a moka man ne nkontompo na ayɛ nokuredie ɛwɔ Ghanafoɔ abrabɔ mu no ɛno nti na saa flood no ba no time anam brothers was no so say eji ahyehyɛ Ghana nyinaa because mo nye nipa mo fata sɛ yɛ ma mo bu ɔma no Rollins bɛdi ewu enwuma a wɔ adisen Kumasi nyinaa Rollins ɛbɛsɛ no because nya wɔ ɔkan ne sɛ ɛnsɛ sɛ Asantefoɔ enko anya sika na wɔn mo aka nso eni sika wɔmra sɛ wɔnima ababs kɔsɛm a ada traps ni nyinaa firi wɔn mo region ɛba Asante mem because na economically no Asante na vibrant wɔn mo ba bedi aduro financially economic refugee yagye wɔn nyinaa fɛ so ya nye obi a yakayaka de anso ndɛ mo hwɛ o dwuma mo di yɛn na ayi dwantoa me mo so ate saa nkwasiafoɔ no a wɔn begina hɔ no wɔn yɛ mɛma nti yɛdi duo atɔ yɛka sɛ wɔn yɛ nkwasiafoɔ wɔn adwene ni ewiase anase eni hɔ a ɛsɛ nka yɛ ma wɔn koraa enya kwan so wɔn bebu ma no ɛna wɔn so yɛ ɔba Asantefoɔ yɛdidi mmatama yɛn ka so wɔn yɛ nkwasiafoɔ yɛka so wɔn yɛ mfrɛ ni maafoɔ dua ho mmere na dua mmere fi ho no saa mmere no kodi ayɛ poison nti mo endis foɔ no mo yɛ dua ho mmere poison na Ghanafoɔ akɔfa na nti yɛ hu na mane no na nkasa bi wawo na wo ma anya free SHS ya anka bed ni sɛ wɔn de saa free HS no akɔ tena hɔ sɛ mahama ɛmɛ supply wɔn mo ɔdesan sanitary pads hwesika mo twaeɛ ya mo de ɛyɛ sɛ mo de kɔ yɛ sanitary pads sɛ atofo ɔsen ɔpɛ sɛ sika ni nyinaa wɔgwiri no no wɔde to hɔ na ne French ɔdesan presidential aspiration no edu hɔ de ayɛ campaign na ya adwanto a meka kyerɛ wo saa yi hotena ani pɛ sɛ minkumnya ani bonia yɛ tamo no akwa men kroma no wɔ so no ya modidi Ghana no ɛno na sese mo aresɛte ya mode aba bɛso Ghana ko mu ewiase obi a na adwene da hɔ no betumi a yɛ statement sɛ MPP fo na ɛba yɛbɛsɛ ne yɛkum ne yɛsɛ no obi a na adwene da hɔ no obetumi ama statement sɛ MPP fo na yɛba ɛyɛ violence
nyame mfa bɔ ne nkyɛw na wo de saa CPP yi hotena ne pɛtɛmi nkumnya no yɛ ndɛ mo de abɛtso ye kon mu no nyame enai de bia statement ya de betu dwa no enje sɛ wonim nyansa wo yɛ frani ma dua ho mere kura ho wonfaso sino ɛsɛ kasa na munya antoboase ɛde sɛ munya nyansa sɛ amemua mahama ebuo no enye wo sɛ wo man sika wo wia na ehiafo esi apini sɛ wo de aduane kan no na wokoda pɛkye a na sɛ wo nua ekom de no a nyame betua woka na ya adwantoa wo kan sɛ papa wo gisa ne adi bini agum na wo de ahye wuti